Shamo baby amu bi and ya sasana se ye de adesuan for de bremo. Ye hwe ye Coastal campaign Ashanti and Infante War 1806 Asante ne Infante ko edikan ye omokon ye ekwan nam so ma akon ne bai ne esua ho ade na ye baba behwe sa Asante ne Infante ko ye no enu akiro ne ye hwe ye sua ade a ye hu Coastal campaign wo mbebre na che sa Asante ne Infante omokon enye ebre edikan anaso omokon ba kono eno oma akobiem omokon de toato so nti ye baba behwe say Asante ne Infante ko ye 1806 no a ekon no to twa 1807 no enu na chi no ebrebe na Asante sa ne Infante ko bio na de na sakofa akon no do baaye sabre no na broni ben ena na oye governor ewo empoano ho na na Asante hene ben so abreso na de wose hu fa kon no nyina ho no so ye be hu no ekon no mokon no mpredo do sen ansa na Asante ne Infante eja kon no kra na meni menua bema ya obuachi yadom ene ya satana se yede adesua ne bremo de ntia ye de brofo frafra ne se de be ya ye nua no mo nhye dante akankasa no fekofeko no ye de brofo kasa ne bemu a na ye kan a na meni onyina ehu se enye bosirimuka na se be ye bo yisirimu ne yaka na emum no ye de ya twera to ho no ye twero konkon ye krogen a efi ne nkeka wa bia so enimu na ye koso no so ye presentation no so ye be dan mu kakra na ye de brofo so afrafra mu se de be ya ye betimi asoma Asante eyie menua memo watanase menjo zo menua wa bejedi so ho ye de ya woko na ye digan ba ko de Coastal campaign ba ko de aba soma nja yes so ye de abo antimi de me twere duane me krata na de as usual o se da ya na maboa me ho me de se ye de foforo so na eba okay enti na no dia na ye ba be hwe ne sia ye toa ya addition na ye sua no emra etwam eso ye shase kan Asante Coastal campaigns ne ti ase se ye ka se bibi e campaign a kire se ekun anya da ko ye ne nanenam nti ekun ani akonu musu kakra ne akwati home egia na beto te se de ya na ye hwe wo fom sa ya na ete pepe sa na campaign nti nti sa na kon no na efiri tete ana ehon so ye ka campaign a ye nkon no dakro ana ye nkon no bia ba akope within a campaign your a kun kakra boni be ka se battles okay nti ofa campaign ba ko a fancy be a battle of we tokwa kakra na kabum ma eso okay na Coastal campaign na de oka 1806 ye nyina nim se Asante hene say Kwame Asibebonsu enam no so ma ye nya bonsu wono na edi sa akon nanim okay ewom se ne wo ahemfa no mo na se a tu wo mo ma wo kokon okay na so 1806 de ne de ono ankasa ne di kun odi eni mo no koi ene de ehwe ne 1811 nti wako ponano Asante edimre edikan a wo kopoano ankasa ono ayi nanim akoko entoko opoano na 1806 wonsi aka 1765 ene ye kan 1806 de enti omo ba 1806 no na se kun no eto twa 1807 no ebre ben na Asante ne Infante sa akokun biem na de na kofa akon ne bai enti omokun 1806 ni ye no obi anim so bibi akoda cause ya te ase se Infante fo agye atum ahemfuni na agye atum ze ponano ho de Asante ni tum nemum ye ka ponano a ponano nchichemu ewo baby a enkran eko epuya afemu ho no ana ewo baby a wo kan afra atoye eko axim no pe ni ewo mfinfin ho na obenya Cape Coast Elmina na ponano ho no omo na Asante fo ni omo ye namfofo pa edina Elmina na Asante fo ni omo tiye esan Dutch abrofo na no mo ho ni na Asante fo ni Elmina fo ye namfofo pa neni ne nyina Asante ni Elmina kita hodi ni mu ondin okay na ye na ekun ni siwie a Asante tu efri ponano ho sa ba Asante no
mfie mienu achi na mfante saa ye na adwen se besa kensie mu na de na ewom ne se Elmina enen crime ana ntokwa no omunti na ntokwa ne bae fante ye na adwen se Elmina wo ye no ne tipo na no ho asema ba no agya ye achi akwakohye asante achi enkran so ye ne mo ananka ye ne mo tipo na no ha ozo akodi asante achi na de ntia na etesa nse baby ana asante ta digwa enkran fo ne Elmina fo no mu no ne bia Apollonians ma ho no ha na baby ano mo ta digwa pa de Elmina ne enkran okay enkran wo benya Dean for abrofo no ewo ho Elmina Dutch for abrofo no so ewo ho ti sangofo mienu we na no mo ni omudi idwa no okay ti mfanzi ye na adwen se papa anya hwe a bone nso nya hwe si ani mu nyina semaba na mu nyina mwetima yi mu ho afiri ya chi akodi asante achi ene mu nso e be hyehye ko amam enti 1809 1809 2 years after say asante mfie mienu esi 1807 mfie mienu ana we asemi American so si nti wasa ene mfante ebo omo ho ano etia Elmina tin se wasa de atoya afem ye kan west so omo ne mfante bo omo ho ye omo adwen se omo besi Elmina kwan ama ni nya kwan ana omo sa boaboa sa adom na no bi etia nkran na de Santehene Kwame osai Kwame Bonsu esibe Bonsu ye ne se otu kofo mienu ye ono ani jase poku frefe ana ono ana na Ntahene apia nyanyo na apia nyano ono no ye apia dankwa a ono di ekon 1806 die nanimu no nini aketwa na de ye ne se apia dankwa etoy ko ano oprai no di ewu inti ema apia nyano yi na ebesi na nan ebe ye na Anantahene na de Santehene ye ne se opoku frefre o ma na nipa edom 25,000 ti ebeka se o ma ne sadom empim aduonu enum ana o ma apia nyano apem 9 sadom empim 9 okay 4,000 empim 9 enti we ko boa Elmina fo na tia fante no na we nso ko enkran akwa okay sa mre ne 2 years after 1809 ekon Elmina ne fante ne wasawe enokra anya adwuma Elmina fo ntimi ne wasafo nde bani ma wasa bubo won ti ekon no an tientia Elmina mfie mienu achi na fante esa sorry biem sa fe de obeyi nanim ene Elmina fo nde esi ani ahono na Elmina ede enkra Santehene wukuma se wan fa dom ama kofo no mo mini ne osiesie dom apia nya no ana na Ntahene so mesin bra pona no meboa Elmina na poku frefre Jasehene enko nkran enko boa na emom ansa mo beko nkran onsi achimeboa kwa no mfesika ene atuduro ema atayi akosan ona na eye achimeboa kwa hene na ono infri achimeboa kwa mfasa dom emeka apia nya no ho emoa no ewo fante ho ye na de ma ne ye sa ne se ono atayi akosan ekon Santehene kon no 1806 no mo ka kon ne hu bi ema oyade ti Santehene de se wa yade de a obebo abaso ha wo ka ne ho dada ti ode sika ne atuduro man se wo mo ne ho no mesin ko ka apia nyano fi se empem 9 de isa ka wo fa wo dom ko ka ho na nko muntimi endum jana ewo
fante ho nanka poku frefrem fa ono nani nkyrenkran apia no de ni momu doso aha ngoma do enum de omo doso de atayi akosan ye nso ono je ye no we na adwen se wonya wonko no de ne ho kɔbɔ ninia akuapem kwaw safro twie ama omo ka omo tamba anu no me omo nso omo nso be ko atia asante enti poku frefre e dane ne ho dom na no de ko dane ne ho ne atayi akosan ne kwaw safro twie de boani ewo asoro abra apia dankwa apia nya no enso bre fi se ono no mpem nan no isa ono bre wo mfante wonti saa na hye ekon na se na kinkan so de yentimi nya a kinkan mamti ha se no na professor kakra yo yankan ebebem to say history of Ghana WEF word make pause no ma chichim and woman dey bebre na e ka ho asem okay ti maybe o say patrol maybe the Omina people the war however took an unexpected turn atawusu yi akosan the chief of Achimeboakwa had served with distinction in the Ashanti army of 1806 na fought well at Anomabo yedi kan so ate ase Anomabo de ehon na ntokwa no 1806 bibre na no ejina ankoka Cape Coast so he was now called on again to lead an Achim contingent to join Apia Dankwa ono broni atro Apia Dankwa so Apia nya no na na so okoka no the Ashanti general who was marching towards Elmina he refused, called up his men, allied himself with his kingsman Kwausafu Twie, the chief of Akuapem, and declared war on Ashanti. Say Akuapem ni Achimeboakwa de asona pani ti ha na ketwa kwotena nti abusuafo ntokwa ha o say this upset akwamunti this upset the Ashanti plan of the campaign entirely. Apia Dankwa had to fight his way down to the coast with only his 4,000 Ashanti troops, unsupported by the Achim contingent he had been instructed to take with him. Etine nye se okopona no ho saa kwa edom biansa meka empem nan no anka atayi akosan dom no ba beka ho amanimu ayedu ama ntokwa na si ana apia atayi akosan akoka kwa osafu twie ho ama sese Omoso adane asante dom. It was Opoku Frefre was ordered to diverge from his line of march and throw all his weight into an invasion of Achim. Enti Achim contingent he had been instructed to take with him. Enti na nye se okopona no ho saa kwa edom biansa meka empem nan no anka atayi akosan dom no ba beka ho amanimu ayedu ama ntokwa na si ana pia atayi akosan akoka Kwausafu Twie ho ama sese omoso adane asante dom. So Opoku Frefre was ordered to diverge from his line of march and throw all his weight into an invasion of Achim. Enti afin no Opoku Frefre kon adane Achim ntokwa Achim ene eyi ntokwa ene Akuapem ntokwa. See, in February 1811 he crossed the Pra. The Achim and Akuapem fought a stubborn battle and caused such losses that Opoku had to send an appeal for reinforcements to the Accra people who were expecting help from him. Yetu se kwankran. O kwankran nipa anko no besia ko bo beka wo ho. Wono adane dom. Ama boa efene se nkranfo no. Nkranfo no. Wudu ono adane dom. Ono adane dom. Ama se say wo dom na wo de ko se wo chem. Na sa no ono. Wo sa ne ne kokko. Abran nkranfo nso twen se wo ba meji wo mo. And to say they came in overwhelming numbers and the Achimeboakwa contingent, threatened from both sides, broke up rather than face a battle. And to woman say, Omudi, the boy near, won't be made for nti, no muchi or mummy. Now we faha, Bako, Tra, Vota, Quada, na Bako didn't anywhere, motoring. So I say, Atawusu and the Achim retreated southwards towards the Fanti country. And on as I watching, and Fanti as a bimbium.
with the sound strategical purpose of attacking Apia Danquest small force before he could join the Omina men. One only will be kono, was I done in any ben fantiwo, say be obesani, Apia Yano, Egg Domna, or Moko Bois, Ednano, was I no Masadia Bessiani. Kwalsafu and their Krapim retired into the mountain ridges of their own country with the idea of wearing out the Asante with guerrilla fighting. Enti wono no botan mu hona no kwahye no wono aye na adwen se wo kwahye ho a asante ba enenu ayi nanim no ne wako ochina no wani na ho so no no asa ato ahya wato abehye so aha eno na broni fe no guerrilla warfare enti mi a minyi manim nyina no ma meko dakoro kakra enem so ha ochina ma so ha enem so ha ochina ma so ha na de wo mi se atayi akosan ye na adwen so ono ne infant bekon emu na smallpox echi atayi akosan no wuye owuye no na Asante tu dom de omko chebi ka kire omo se tayi akosan de ni nipa no wo mse sei na aba enso ye behwe nipa kura de ni besi na nan na ye hwehwe mu no na ye ni nua efe no Kofi Asante na odi ni besi na nan no mdi ni si sa achimebo akwa hene no mdi ni si sa achimebo akwa hene Sante hene se Kwame Asibebonsu eye ne se wono ba be ye ne kradware ni kradware ni nso de ye koyi musuo ni ade se wo ho ana ye se wuti ato a ye di kra no de krafuko mu koma Kofi Asante se kradware ni de no wa krafuko mu nenam krafuko mu ni koduru ya ye de abofo ne koya krafuko mo ka kire omo se nya de a wono wo besom Sante hene se kradware ni na ahemfumienu ohene bi nsum ohene bi ma Asante fo anom wo ne ne twen ka kire nze nya sa na ye no amamre mu de wo ye ni kradware ni a esese wuti ato esese wo ho abra wo dware ne kra Kofi Asante anya na adwen se wo de asem ni be bibi ye na abofo na ayetu om de om koe o twa bi hwini twa bi aso ye om de obeye om no kika mfrani ma asem kire wo mo se om meka kire ohene ti Sante hene se Kwame eti sa se Kwame Asibebonsu ti na na bufu no ye na anwe se ne se sa na achimebo akwa ka de a ni ono odi bebo ani se wo nipa no odi atayi akosan ye na adwen se eda ne dom a on tra ho ma won so ma na ne dom na ne odi nani kire o na de ne wo ne se eye sa no ono Kofi Asante ano ye chimebo akwa hene eni kwasafru twie sa de kobo ani esa akoka omo ntamba no fi se ono ni nua atayi akosan so ono akota pipo mu ho aha enti se ono akota pipo mu ho na oni ni nua pani atayi akosan na body a sefofro abade ye ne no na ese ebo kro no na ye to so de ne se ye wo ho no se achim kotoku hina na ye frɛ no kwadwokuma nso bɛka ho ndi se adane miensa abedane miensa etia Asante na se kon ba kono a na nka wo mo kwa akokon de aboa Elmina ene enkan no afedi asa akokkoda ne kun foforo kra achim amanto mienu kotoku ne abu akwa ana akuapem aka omo tamama no na se kon na akokkoda ne kra adane kra enti se na se opoku frefre ono asa twa ne ho sa ne sa nkofo we nyina ako ti mekan atwa so okay o say meanwhile o say 1811 he crossed the Pra that Achim and Akuapem fought a stubborn battle and caused such losses that Opoku had to send an appeal for reinforcements to the Accra people who were expecting help from Yehu. And to say Danquest small force before it could join with the Elmina men. Kwalsafu Uchi and the Akuapem retired into the mountain ridges and glens of their own country, the idea of wearing out the Asante with guerrilla fighting. At first, they were so hotly pursued that they retired southeast right to Akuapem to the Krobo country, and then leaving the hills altogether to Ada at the mouth of the Volta. The Asante army followed them
there early in March, but Kwausafu Uchie was elusive and slipped past them to his own country. Into Wamudane call a voter, Frau Nano Hon. Poku frefre di omo echi ko e. Mu dwane no saba akuapimo bi nti say entokwa na dane entitentite. Sanity. In August, the Asante Army laid siege to the Krobo Hill, on which was an Akuapem garrison, but completely failed to capture it, and next month was recalled to Kumasi in defeat. Enti wamo pe Kwausafu Uchie anye yi ema saa kon no Asante ntime enya de openti yesa frɛ no Poku frɛfrɛ saa frɛ no ba Kumasi yesa ohene Sante hene saa frɛ no sɛ won samre Kumasi Samrena appeared that small force has been checked by Fanti Army in a battle at Apam. Apam on the one, Fanti Fonesa Bobo one, a yoma means a ombepo. Nantoquan, Fanti Force D. And to Ometi, Amfa, Cotanyan White, said ABC account. Was it the battle was a tactical victory for the Asante, but the Asante losses were so heavy that Apia Dankwa dared not risk another battle against the superior force of Atawusu, who arrived a week later. Intia Kofi Asante wono kanetamabano. Wasani wono asa boabo adomano be boamfante. Amomoni Apia Dankwa sa de sie ewo Elmina nkrowe ya. Wase he retired into Asante, losing heavily in a rear guard action as he went. Atawusu having thus gained his object, which was to prevent Apia Dankwa from joining the Omina army, returned to the coast. Into one Kofi Asante a Mwabisi ata year Kosana. They know what and one person Asante, Beboy Omina, Nensakai. Nemu say he destroyed the Dutch force at Apam and occupied and plundered the British fort at Tantamkwe. And then he planned to lead an allied army of Achim and Fanti into a Akuapem to help Kwausafu Uchie against Opoku Frefre. But then the plan was never carried out. He died of smallpox in October. When Opoku Frefre was already on his homeward march, the Asante could not be content with the complete failure of this double campaign. Tieka double campaign. Yehu say, Edoma Boano, Akuapem, ni Achim. Na Fanti, that's originally Nangasan. The entire money a double campaign, say. Asante Pon, not Asante Kakoboa and Mina, and in kind. And to go do you, and I'll go say, and then game one catch him a boaka and a come. Aha, and Nima, a money upon the command to book on a kind of one. It could be a two boaka and the Jamas Asante. So don't know no share who was what the bed was and Jamas until they were boa and kind. And then Fanta Mobile were yan. Aha, they will not find in me, they were fancy. If they crap more than they can come. And what I think so calm. And they chatting to become home and looking the tear. Asante. Said the way Asante beside a dim true. Not incline them fancy or your fancy for your ones on which they and mean a foreign income for your son. Or might match in anything in 1811. Okay. Now 1811 is here in Kunuka class and TV. 3 years. No say that Asante could not be content with the complete failure of this double campaign. 3 years later, if we say, "Who saw Elmina and crying?" I feel tea when here. Elmina and crying, Ed and Chain, our a boaka, a chimney boaka, any Akuapem, Asadi Asabi seeing, tears a home swasem, or Henauka. So say 3 years later, he sent another expedition against Achimia Akuapem. Somebody na Achimia Akuapem and could die. That was Antonio, so as Antoquan, no Akuapem, no Quacha. Into what's in the baby. I was a Sabbath for in terms of name my friends and then Nymphia and San Etching. What's not so general who go voice man for one chair and Caffon. Ah, Manan Siwa, almost a maybe, Mamma behind. No, I had been said. Apia Dankwa was again put in command of a small force, whose object this time was not to undertake an independent campaign against the Fanti, but to block the Achim from retreat southwestward.
emre we no enye se ye nuas fantine kokko o apia nyano ntokwa na wo kokko nye se wo nkwa wo nkwa ntokwa uni obi na eko na emum de wo koye ne se baby a achievement medani afa no wo kosi ano se bia wo ntimi nya ntisa kane no a double campaign no otimi fa people no so aha ayaka ko si be ye man sa kwan ni bi so for be ya cham fi se o dwane southwest wo achimi trapra fantim wo dwane a mfantia no be sen asade ne don se won samre kuma se samre na appear down quest small force has been checked by Fanti Army in a battle at Apam Montokwa no Fantifo ne sa bobo mo ano eye o ma wen se ombeko na ntokwa no Fantifo se di ento o ma ntimi amfa koto anyen kwan se na ebesi aka no no say the battle was a tactical victory for the Asante, but the Asante losses were so heavy that Apia Dankwa dared not risk another battle against the superior force of Atawusu, who arrived a week later. Entia Kofi Asante a wono ka ne tamaba no wasane wono asa boaboa doma no beboa mfante amomo ni Apia Dankwa asa de asi ani ewo Elmina enkro we ya o say he retired into Asante, losing heavily in a rear guard action as he went. Atawusu having thus gained his object, which was to prevent Apia Dankwa from joining the Elmina army, returned to the coast. Okay. Into ono Kofi Asante a ono abisi ata ye akosan anan. De no ohwehwe anko won pese Asante beboa Elmina ne nsa kan. Nemum say he destroyed the Dutch force at Apam and occupied and plundered the British fort at Tantamqueri. And then he planned to lead an allied army of Achim and Fanti into Akuapem to help Kwausafuchi against Opoku Fefe. But then the plan was never carried out. He died of smallpox in October. When Opoku Fefe was already on his homeward march, the Asante could not be content with the complete failure of this double campaign. It's double campaigner. Yehu say edoma boa no Akuapem ni Achim na Mfante nso aboa no. That's originally na Nkasande nti e man ye double campaign ne say Asante kɔ no na Asante kɔ akɔboa Elmina enenkran enti omugoduru ye no ena ongo hu say ene nke enko na nka Achim abu akwa emeka ho ye de enema amane akwanse ye de kɔ ma Achim abu akwa na beka ye ho a ekodu ya Achim abu akwa da ne na chi ama Asante se dom no no hye ho bo so de beboa Asante ama Asante de akɔbɔ enkran ene Mfante ho ban no hanya anye na emum no kɔfa ne nua ne wofa ase efre Akuapem no de ne kan ho ene no Achim kutoku nso kan ho ene echi Achim kutoku be kan ho no mo de kundi ti a Asante se de be ya Asante be sa ye den edintwo na enkran ne Mfante omoyo Mfante fo yo man so be kire Elmina fo ne enkran fo nyansa omatimi a kire nyansa ene ti na me nya 1811 ekun no okay na 1811 no esi a nkunim kakra Asante di 3 years no say that Asante could not be content with the complete failure of this double campaign. 3 years later ekun no na ka Asante ko ba ko be ko da ne mienu if we say wo koso Elmina ne nkran mu afeuti wani a Elmina ne nkran eda nchen ama Achim abuakwa Achim abuakwa ene Akuapem asade asabe si ani nti ese ho nso asem wo hwe na oka so say 3 years later he sent another expedition against Achim ne Akuapem sa mere nyina na Achim ne Akuapem enkodai sama Asante so Asante kwa no okwanya no onko Akuapem no onko Achim enti wotene baabi ana ko sesa befo ano enti ase ne fenza ne na ne mfie mi ensan echi no wotena se dwene ho no ho se de ngofo esuma fa wo machi anka fom ama na nsi ho a omo hu se mebe ma no ombe ha de no ye na adwen se Apia Dankwa was again put in command of a small force whose object this time was not to undertake an independent campaign against the Fanti but to block the Achim from retreat southwestward. Enti emre we no enya se ye nuas Fanti ne kokon o Apia nyano ntokwa na wo kokon no nya se wo nkwa ntokwa uni obi na eko na emom de wo koye ne se
baby achim betime adwane afa no wo kosi ano te be a wontimi nwane te sa kane no a double campaign no otimi fa pepo no so akwa kosi be ye man ne sa akwan ni biem so fa baby ya che no fi se wo dwane southwestward achim ni trapra fantini wo dwane a mfantia na obesia sade ne dom akoba no yesu ade nso ye hu se ba ko no wo dwane ye ne mfante no de nani hwe fante nso ne achim de esa asantinti no me na ba ko ekoninti say the main army commanded by Amankwa Abonyiwa Bunyiwa ho asem ya yeken wona na yesante hene yankobia hene defeated the Achime Kwapem force but they did not destroy it. Having cleared the road to the sea, Amankwa advanced to Accra and lay there for a year, waiting for the Achim to come in and submit. Enti wodi see ani a onya wo mo e kwan a free Achim kopona no obi esa kwan no ko nkran so okotwen ama Achim e de ono ani gwa to aba no magye atum. See, the chief result of his stay in Accra was to make the Accra thoroughly disgusted by their Ashanti allies, who pillaged them as if they had been enemies. From this time onwards, the Accra-Ashanti alliance ceased to exist. After waiting for a year in vain, Amankwa, who seems to have been of a different temperament from his predecessor Opoku, moved back into Akuapem to try to force the enemy to action. To Accra oheya, Akwankran oheya, Sachim Eman, While there, he received news that his colleague Apia Dankwa was dead, and he was ordered to take over Apia Dankwa's force and unite it with his own. He left Akuapem and joined Apia's force at Asikuma. Asikuma ya 1806. Omo hene dane sante hene dom yonu ebiem. The United Army then moved towards Anomabo and Cape Coast, having a vague idea that Kwaosafu Uchi and Kwadwokuma, the ono ya Achim Kotoku hene might be sheltering over there. Wedania free Achim Omodru Infante. There was no fighting. The Fanti retired before them, and the Asante commander accepted the assurances of the British and governors of Cape Coast and Elmina that the men he wanted were not there. From March to June 1816, the Asante were in the neighborhood of Cape Coast. Then they struck their camp. Okay. There's after 1816, 1817, na Brunier na anyin se Brunier oye English Brunier na anyin se oni Asante yonkofa no obemiem. Okay. Eno na ekofa Brunier friend no Thomas Edward Bowditch. Ne woman e friend no mission from Cape Coast Castle to Ashanti. Otro no say ni niam obehu no Kumasi 1870. Na ekofa na abde na ba krom ha. Uyi Bowditch nto ntia obi ti se Joseph Dupuy ono nso ba Asante ono nso British ni ono nso ba Asante ono nso namfofa enti no ono nso ba Dutch fo nso de omo de ba obi e friend Hyde Cooper ono nso ba ni Asante hene se kwame Sibebo nso beka namfofa ho asem nti ema Asante tumi a ne nim Asante wotumi no ponano ho nyina be ye Asante edia ti sana asem ni nyina okay eti and did I just say a Coastal campaign na yere 1806 na Asante ekon afeno and the who say ye asemfo adehye bi asemfo ahemfo bi ne kofa asa hawo ne yede e de buy Nigeria Coastal campaign 1811 ebepem 1814 ne dia e don de nenge elimina fo a enfa elimina ne nkranfo a enfantefo na yo manyi so mu kwakotu omo so sa esanze omo eni Asante e wona mfufa na se omo konde ma Asante ni ntira na ekofa aba enti omo koye no so no ena eye omo kohia achemfo a na Asante hene esusu se wedi kan konde ma Asante no omo de amane kwan so kosere no de ne maka ho a enko no de be konde abo Asante sanzana sadoma na ba akode kwana ne de ni so okodu ye waje ne ma ne wie no wasa dane na chide ma Asante o wie no kofa ne nua ketwa e wo Akuapem no de ne kan no o wie nso no wasa kofa Achim Kotoku e de kan no okay edina se ekon na Asante ko na Asante kwa kokon de aboa elimina ne enkan e wie ekodu ye che na koda ne Asante
ene akuapem ene achem ntokwa nti ekon no ewom se mfante ne ene wo mo ekoko enzo wi akire no na adane mfante akuapem achem abuakwa na achem kotoku entokwa de ne nsa wo ho kakra nkran se wo hwe nkran a asantefo asante ye namfufu bi no ma ne no nkoko ni bi koto hwe nkranfo no so okay enti saamre no nkasa amankwa abonwa ko nkran no na ayama tawantawa kakra nso abeda nkran ni asante nso ntem esanse so mu nim se o mafrem se mo meji mo a afi etie ni a yenkofo no bi aba abeto ahye so aye femfram enti na kon no no mo na elimi na ne nkran na infantefo ni bia beto ahye won so no saa kon no ankasa na ekosi sen esanse megide se asante ekon ni nyina adane na ni de behwe eye achemabu akwamo de no so echire de fanti achika afom okay. Especially after twa won ho ni nyina mu na wo musisi empimpimu no apam dum apam ntokwa na omko infantefo ne bo omo ano apam 1811 March 1st okay na omo ni asante disiani na omo ni apia nyano ni disiani omo disi omo ni ni bom sa apia nyano dom a na esuan otimi de omo achika afom eyesa akon na chi na mfie miensa asante na adwen se on ase ese de esi no otimi kata akiri kra na ma amankwa abonwa ede dom besia akọ nkran ho eni akuapem ni achemfo no apẹ wo mo no ode omo achi aka fom na afei wadum eno na chere na okosisi o kwan a komosa afa so de ba mfantefo okosisi sa kwan no kran se 1765 chi ho achemni mfante na enamfo kakra na mfufa kakra na ma asante wansem kakra nso esa ba mu ho no di achemni mfante de asante nti no omo kapa we da pra no eja we nso da pra no eja utwa pra no eba anafo atoya afemu a fantini twa pra no kosoro ekwapuye nso a achimzuni okay ti asante de sante hunti na achim ne mfante de omo kapa aso wunyina tan nipa ba nti ene nyina yemfa yentuma moye de enso omo ye no akosi hwe nti eno na chi na nsa na sa yonkofa ebeda asante ne abrofo entemo no ehya ase ebedru ba bi ebehu se enamfofa no anche ne musa henyan okay ema fante besa akohye broni achi ema broni ni asante abeko ema asante edi broni so yo na ezento kwane de fante ni asante ntokwa ne de na se eze edoso ankasa okay yo ene ne ye de na adisue so ebesi wa hanu enne ye hwe coastal campaign etosume na se ye hwe asante ne mfante kon na asante ne mfante kon no adesua mu ne yehu se efri afia pe mahanson eduba akomu ekopem ne du ensie mu no ekon ahodo ekoso no ne ya asante ne mfante ene enkan nanso ekohu se akuapem ene achemabu akwa ene achem kotoku nso so no sebi omo so fa akwan bi nso so be ka akon no ho a kama yesa se kon ne ba bedane wo mo nko ampo anesa ekira ansa na asante esebu asimu akwakosi ekon na edam so ma wode ne sadom efri eya asante memo de call empoano no nso ekon na nkasa bae de wosi yesua fa kon ne nyina ho no ena yehunu no yebesa atena se ne yede adesua fofo so de abremo kai se yede yetena se a eya adesua nko a ade ye fa ya mamre ne amane ne ya bakosem ho no eno na da yetena se yede besomo binwa ya medase ene ne so adesua wode abeso me so medase se brofo ne de da ye be kan ye beta se brofo na bon pa se da kro ye be ba akọ aprofo nko a ne de wokan de ye be brofo na na ye de akọ otwede mponyankopon ya adoma ye be hia makra